Bresesom nguma etoso mienu. Ti aduonu nwotwe. Ahaz di mfie aduonu na obedi hene. Na odi hene mfie dunsia Jerusalem. Na wanye de etene Awurade ani so se naja David. Na onanti Israel ahemfo akwan so. Na oyoguo ahoni nso ma Baali. Na ohye aduhwam hinomba bonhwanu mu. Na ohye nema ojamu sede etiwade a amraman a Awurade tutu won free Israelfo anim no yoye no tie no. Na obobo afode na ohye nuhwam sronson mea ne nkokwo so ni nua fromfrom nyina ase. Ena Awurade ne Nyankopɔn de no hye Syria hene nsa. Na wokan no gui. Na wofa ni nipa mu pii nomum. Na wode won kɔ Damasco. Nanso ode no hye Israel hene nsa. Na ode okun kese kan no gui. Na Remalia aba peka kunkum Yuda mu nipa mpim ha aduonu dakoro. Marima a otumi wo ho ara nko. Enam se waje Awurade won agyanom Nyankopɔn ntira. Na Sikri Efrem do marima bi kum ohene ba Masaya. Ni ahimfie ba Poma Asrikam ni Akan na odi ohene akiri. Na Israelfo no fa wo nuanom nipa mpima hanu nomum. Mabarima ne mama. Na wofom asade bebree fae. Na wode asade no kɔ Samaria. Na Awurade difo bi wɔ hɔ a ne din di Oded. Na ofiradi kohyia adɔm a wɔreba Samaria no. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, hwɛ, Awurade mo agyanom Nyankopɔn no abufu a ɛsɔre tia Yuda no nti na ɔde wɔn ahyɛ mo nsa. Na mode abuhuru a eduru soro akuku wɔn. Na afei Yuda ne Jerusalem ma no na mo se moridi wɔn nya ayɛ nkoa ne mfena yi. Mo de enya mo ara na ɛso de da mo so Awurade mo Nyankopɔn fam. Na afei muntie me na moma no mumu a mo fa wɔn firi mo nuanom mu no nsa nkɔ. Na Awurade abufuhye asɔre atia mo. Ena Efraimfo atitire mu binom. Yohanan ba Asaria, Mesilemot ba Berekia, ne Salum ba Yehiskia, ne Hadlai ba Amasa, sorry tia wona ofiri Sabae no. Na woka kyerɛ wɔn sɛ, momfa no mum no maha. Na modwene de ede Awurade anim asodie bɛba de abɛpae yɛn bɔne ne yɛn asodie dada no so. Efiri sɛ yɛn asodie dɔɔso ma yɛn, na Awurade abufuhye wɔ Israel so. Ena wona wamia no gya no mum no ne asade no. Asafohene no ne badwa no nyinaa anim. Na marima a wabobɔ wɔn din no sɔre. Na wɔsosɔ no mum no nsa. Na wɔn mu wɔn a wɔdeda adagya no. Wɔde asade no mu atam bi frefra wɔn. Na wɔhyehyɛ wɔn ntade ne mpaboa. Na wɔmaa wɔn aduane di, ne nsuo nome. Na wɔsrasra wɔn. Na wɔde wɔn a wɔntumi nante nyinaa tenatena mfunumu so. Na wɔde wɔn ba Yeriko. Mmekuro no mu wɔn nuanom nkyɛn. Na osane kɔ Samaria. Ebre no mu, ohene Ahaz soma ma wɔkɔ Asiria ahemfo nkyɛn sɛ wɔmɛboa no. Na Edomfo nso bae. Na wobekunkum Yuda mu binom. Na wɔfefaa no mu. Na Filistifo nso begu mpaprɛ so, ne Yuda anafo mfam nkuro so. Na wɔgye Bet-Semes, ne Ayalon, ne Gederot, ne Soko, ne ɛho nkurowa, ne Timna ne ɛho nkurowa, ne Gemso ne ɛho nkurowa. Na wɔtenatena hɔ. Na esane sɛ Israel hene Ahaz ayɛ Yuda mu bisi basaa. Na wafom Awurade nti. Awurade brɛ Yuda ase. Na Asiria hene Tilgat-Pilneser ba ne so behiahia ne ho. Na wanhyɛ no den. Na Ahaz kɔfa Awurade fie no ne ɔhene ne mapɔma no fie adeɛ. Na wɔde ma Asiria hene. Nanso ammoa no. Na n'ahoyɛhia brɛ mu no. Ohene Ahaz no ara kɔ so fom Awurade. Na wɔbɔ afɔdeɛ ma Damasco anyame a wɔkan no guye no. Na wɔkan sɛ, Syria ahemfo no anyame na wɔboa wɔn nti. Wɔn na mɛbɔ wɔn afɔdeɛ na wɔaboa me. Nso wɔn na wɔyeyɛ ɔno ne Israel nyinaa suntidua. Na Ahaz boaboa Nyankopɔn fie nwenneɛ ano. Na otwitwa Nyankopɔn fie nwenneɛ no mu. Na ɔtotoo Awurade fie apono no mu. Na osisi afɔrebukyia Jerusalem ntwea nyinaa so. Na ɔyɔ sronson mmea Yuda nkuro nyinaa mu. Sɛ wɔnhye aduhwam ma anyame foforo. Na ohuru Awurade n'agyanom Nyankopɔn no bo. Na ne ho nsɛm kaeɛ ne n'akwan nyinaa. Aka ne deɛ ne akyire yi deɛ no. Hwɛ, watwerɛ no Yuda ne Israel ahemfo nwoma no mu. Na Ahaz ne n'agyanom kɔdae. Na wosie no Jerusalem kuro no mu.
na wamfa no ankɔ Israel ahemfo asieye. Na ne ba Hesekia bedii n'ade.